ye ho ban wa kro hen onam na adum no na besa konkon so agyen efitumide hinemu wona membom kanfo papa ne kase hwan na wode wase da ema no na hwan na wode wayeye ema no bra yete ase aye nadum enti na yete ase bra boje chechemede afusen aye nadum enti na yete ase yeti nkom a oyo no na waye yemepai na afi no saferwade ne nchen na ye de eba ne din koto na asedanka ne din na ayeye nka ofata aseda ani ayeyi ene nkanfo ene ntonto wona membom kanfo papa ne kase bebi wo bi obese utrase ne ya hye nas yeda wase abandenden etumfo ejama bohu yame ye yi wa ye kanfo tontom wado no mobro hu ande de so gya adome hen da pain na wotwetwa age ne fefisun fefidium ampa bebie no mo sha sande anto wo mo ne hen da adom bi ko wa me etimkom na boje checheme de fusam ya kasa asidenka wudi yeda wase nkonko beti wo hin na fo wa konsa na wo ye ne dada beti wanyi ngom ba fa de ye bedomomba ba fa dwumaden na domu fe etum no ahoden so bedomomba na dwumanya we pe ya kasa wo na wodi nkunu yeda wase wudin Jesus Christ dim amen yede ewade nyankopon ase ye hye ne di konkonu enemonyam ye hye ne waya ebura adwene ti ase so ye ne panyina na wo mu de wo munya ne saa na ye de adum bi kake ye ti ase bogyan chachama no edi afu se wo ye mu yede ewade ase ene de so matuma asam ne din se asade ashade hallelujah amen pa onyankopon onsho onyamokese pa amina amen enede ya sam ye botwetwe nkomo ashade ya to ya sam din se ashade ben ye ka ho asemi ye kisa suma ye wo mi ye wo ashade bi wo mu a ya nyankopon ode mahian edobi no ye nyankopon de dome yan o mehena ahyede pa o mehena ahyede bi wo mse yindi so ye kista suma konto a ye wo mi abrabo ben anase eniye ben na wo hwa ye ya entu ye kista sum no sintindu anase anho ye dachi atembu anamontu ben na ye wo ma wo hwa ye kisa suma kontuna ye wo mdachi anka pwe wa atembum eni ye ben na wo hwa ye wo mu a ye kisa suma ye wo mi dachi anka pwe wo atembum ye eni ewurade yankopon nanim ye ewurade yankopon wo yodo nyame a wo twunu nunkuo efi awo ntatioso ehina na wa hyede bia bra was from Moses no wode hye Moses nsa se woni asuafo no enkasa mfa ho efisa sabra no na ye na wurade yankopon opese yehu di ope na di ompe hallelujah opese yehu di ope ene ni ompe asade be na ye wurade yankopon o ka ho asem asade ben yesum yame yebobre bia de yepe yesum yame yeyaniye bia de yepe yesum yame yede abrabo ne de yepe yesum yame yitwanamon bia de yepe yesum yame nanso nyame bebre wo hɔ a yeya oto ye kisa sum ani ye kisa sum no embobra ede bone ba ye ne yankopon ntem odi ahoba ye ne yankopon ntem amma ye kisa sum no enwie paye ye sum nyame de ye sum nyame de ye guso ye se ye sum nyame ye bisan yan wo se aso nyame sum na ye sum ni hina echi no enukrodi ne papa ye ne asade a ye nyankopon de man ye guguso ye yo embradu som no wode maame no mu ni gusu ye yo se osane ne munye mu abone biamba ye ne nyankopon ne ntem ankopie wa atembu nim wo babubu minu mienu atan
na ahyɛde na wɔde hyɛ amenu mienu no no na yɛbɛbɛdi ho nkɔmɔ sɛ aso papa ne ba won konya sa ahyɛde na ɔkyiri na ɔyɛ n'akyiwɔde na wɔka kyɛn sɛ wɔn pɛ no wɔn mɔto sa ahyɛde ne sɛ menu mienu yikurom ana enambri menu mienu sa ahyɛde ne yɛnyɛ ana sɛ do ɔka kyɛn yɛn sɛ na asɛm no ɔne yɛn bɔbrɛ no yɛnyɛ hallelujah amen pa yɛnyɛ yɛyɛ ana sɛ yɛnyɛ yɛsom nyame deɛ anamento bɛ na YouTube yɛaseta yɛ wo yɛkisa som abrabom eni yɛbɛ na yɛyɛ wo yɛkisa som abrabom fapem bɛ na yitwa wo yɛkisa som abrabom yɛsusuye yɛkisa som susuye ne yɛakonto fapem bɛ na yɛwom eni yɛbɛ na yɛwom ene ya so sene ni mu yema bone mba fama bone mba ene ya Nyankopon oboyan kokode bia sɛ nyama bebre ho nimpa ya aye bone emayen nanso nimpa enim ye fen we kisianfo pa yitwa na mo bia wode yankɔ osayem ye bobre bia oni yame asem enfra ahyɛde no wode maame ne wo sɛ yindi so ne yente ne yɔnyo no emu de yin na menu mia ne yɛyɔ awo Deuteronomy 5 verse 1 go ye kenken akosi 9 na Moses ani Israelfo no ɔka kyerɛ wo mo sɛ monse emredu sama America kyɛmo ne ahyɛde muntie na munyaw amen bra wadi from Moses no wodi mradu sem bi hye Moses nsa so wobaka chi Israelfo na won hwe sane beye won nkoye sa bone no won hwe na sa echiwode ono wade mpen won ye ewade no soma Moses se wo soma no won kofa Israelfo fi nkraso mu Moses de no no do onim se wo ye skill baby we fi no na so madwono but na adwona fi no wi afi so se ne nuanem ne na busua awoso won kraso mu nti wade from Moses bisa ne se e wade from Moses wo dan wodi cha Moses na wade man Moses na ni ba no ho so se aso won kae se wo abuso bebia aso won kae se wo nnuanem gu ha obi mum aso won kae se wo nnuanem bia wo mugu nkwaso mu a etwa se wo kokofo wo mu ana ewade ni Moses din kitanwu yie na okache ne se mere suma mo asen akọ bebia wo fi baaye mere suma na wakọ akọfo wo nnuanem afisa nkọ asom no mu na ma hyɛde a mede ma wonnie eno na woni sa akɔfo no fi akɔ kwadade nje kɔ gyenakɔ fa no kɔ sa akɔfo no woni wo mo betena na wogi sa ahyɛde na atete wo mo enti Moses fra Israel fo nyina na ɔse wo mo sa muntie ahyɛde a America chemu ne ene America gumasumi muntie na munyo ye wurade Yankopon eni en wo apam hallelujah no o ka cha won se ahyede na ode ma ho no apam ne Yankopon de mradi sam na ode ma ho no enhyehyede na ode ma ho no ewurade gi ma Moses son fam Israelfo ye choso ewurade Yankopon nye hero ni na no wo mo wo apam na oni hwan na oni wo apam na ewurade Yankopon fi Zion people so bra oban na musuro ntimiya ntimginafo omaamu
If you say na musuro na mekasa emamo. If you say esuafo no Bible yeta wase dey bra wo mu ni Moses naman na Moses no de bebia wagye asam no Owurade kasa kyen Owurade kasa fa no so ma ono no okasa kire Israelfo ni Israelfo na wo mu mpene den na den na wo ma asam nyina ne say ayon Moses nkoto na otwa se okokogye asam no na ode ba oba ose nyame sisei oba ose nyame sisei oba ose nyame sisei enti ene wo mu so wo mu pese woni Ewurade ekasa enti Moses pene se Ewurade mbra na oni Israelfo makasa efisa akwese Moses nkoto na okogye asem nyame nchen ba na wabaka akire wo mu okore nyame kasa ya na wabaka akire wo mu enti Israelfo no na anye wo mu de enti mbradu some nyame di ma Moses se onfam Israelfo no Moses ka kire won se Ewurade Nyankopon nye oni fe ehene error na oni ehin error na ne dom anasa ni ehin error ni mupanifo na no wo wa apam de bia no wo ni apam na oni mo abrusu mentia Moses na no wo wa apam na apam a olbaka che won no na ose won se muntie na monyo na bra Ewurade Yakopon office Zion people no so osane ya no na Israelfo no wo musuro into Bible say wo mu dwane afise na wo mu ntumi wo mu so into wo meka che Moses say Moses afi de wan kasa gina na fa gi asam na ka kira yan afise wo mu hallelujah amen pa wo mu na wo mu say Moses de atro anase Moses de bia ono na oba baka say nyame say into bredu sam na o de ma wo mu no woman pese wo mutie hallelujah na wo mu aduso no afi de wo man kasa na ehye wo mu de enhyai ehye Moses se wo mu pese wo mu ne Ewurade kasa no na bra mo Ewurade so ono Moses so ne Ewurade kasa e se afi de Israelfo sei wo mu pese wo mu hu na wo mu so ne udi nkomo na Ewurade ka che Moses se ene ka che wo mu so wo mu ndware na wo mu sese wo mu hu ne ntwane me na me ne wo baba bakasa na afi de bra Ewurade ba no Israelfo suro ye hu to wo mu so na wo mu dan wo mu hu na wo mu ka che Moses se afi Moses say yentumi inta afi de wan kasa tie na afi ne ka kire hen na Bible say Moses oye ntam ginafo awo Ewurade anim oye ntam gina wo Ewurade anim enti Ewurade kasa kira ne se kacha me ma Israelfo se me Ewurade me yanyame a metwu nunku mawo mu nyanya me fufu biara enka me ho onyame a ade biara oye ohoni na cha se ade oye ohoni di nyame mpe se wo mo bosom no aka no ho ade a wosoro nsuom asase a yewe yetisui a ade ne ka ye ho nyame abibiara wa asase so ka ye ho biara wo mo ya de ansom no hallelujah ma wo mo nsom no na onu ne nyame a wo ye nunkuntwofo otwe nunku ifi ye gyanum so eba anketo so ni awonto atoase nyina amen na yenhwe da bra Moses Christ so ka fam bredu sam no oba ye na di asam na esi wo Moses nachi yenhwe kwan a Moses o sam bredu sam ye Ewurade de share Moses anu ama Moses so ka kire wo mu Israel fe wo mo ankasa pretend say wo mo pese wo mu hu Ewurade na efi so ju bebre wo ankasa be ye pretend say wo mu suru nti wo mu ntumi nti wo mo je Moses gina ntem say ono ankasa say ya de nyame baka no nka nche wo mu na nyame kasa che Moses say ka che wo mo say enye error ne mpanyi fa me no wo mo wa apam na mo mentie abreso ne dei na me no wo mo wa apam na me chi wode anie mamu nyam fufu bia nka me ho mamu nsum nyam fufu bia nka ma de ye honi o kire musu che won sai ade ye honi emempa mamu nya nka no nyame ho
ne santi bra Moses krekwa okwanyame nkyɛn na okwaje mbredu sam a ode ban obae ne Israelfo na adwe hina ne sɛ Moses akɔkyɛ won san mbabio nti wo mo de pressure agu wo mo panyin wo mo leader no so ama mo yiye wasomade na ade no wasomade wo mo hyehyɛ ne nsakwa na ade no ama wo mo de draw wo nyame a wo mo ani gye ho na bra Moses ba ya no otimi bisa ho nsa hwan no owo ewurade afa na Bible say wo mu dwan nimpafa no akodi Moses nkyɛn na afa de nyame epɛ asase ama wo mu hina ayɛden ekohyem asase mu yɛnhwɛ sɛ the Bible kyerɛ yɛn sɛ mayɛnyɛ nyamfofo bia nka no ho anase ma me yɛnsom ade a ɔyɛ honi no ɛnɛ yɛsom anase yɛnsom Israel fa bedus de wo mu anya ne saa hallelujah amen pa wo mu anya ne saa ibinim nya bi ibinim so nya bi ibinim wuye efise wo mu cha wo mu mienu afa kodom ye afam kodom we nya ya abrisu nnei nya bisa ya wo sai saa ehoni na ade agufu ba ya mebebre wu wo nyame mu Israel fu ntam woni nyame ntam be ye ntotwe no ama ibinim wu ye no ya abrisu ebi wo ho anase ebi ni ho hallelujah hallelujah amen pa ya abrisu ya fa ye se ye kesiafo yi adaneden na ye fa trosam ye fa ya atade ya fa de ye kokotena sofie se yi so nyame asam no ye me se ya wo se ya abrisu enei sa asam wo ye Bible de odikra kire hen se me ye nsumade o ye honi ade o wo yum anasunsiom ni asase so de oni awa asase so me ye nsom no sa de wo ye som anase ye nsom the Deuteronomy 5 verse 1 to 9 oni eken ye som anase ye nsom hallelujah hallelujah hwanum no wo musum ewia inabri ewia sa ye we ye wonkofo bi wo do musum ewia hwanum no wo musum ehoni inabri ewia sa ye wonkofo bi wo musum ehoni hwanum no wo mukoto onyame foforo bi wa asase we susu ya asase ye wo so nnai ye wonkofo bi wo musokoto nyame foforo bi ka nyame ho wo ye Christian ni so koto nyame foforo bi ka no ho hallelujah amen pa Titino, ibirim enya ne saa. Ibirim so ye ne saa. Na enya ya bede, ya bresu dia ye wo so sesie. Eno na atembu kase a wo ba ma me no mienu. Ono ni atembu kase wo ba saa atembu na oba ma me ne wo. Saa atembu na oba ma me ne wo. Ya bresu. If you said the Bible try ye say ma ye nya ne ye. Se Israel futie imbredu sami na wo mu di Moses echi ekwadwo bebe na wo mu apaba efisa Moses kwaso kwaje imbredu sami na abento wo mu paaba na wo mu yiyi wo mu asomade na wo mu saprade ekoye statue wo mu somo no ama mpempe nipa be 1000 wo mu Moses tiam obai no hwa wo mu niye na wo mu ye tumetia mu ka kire wo mu sai hwan no wo awurade afa Omemredu somono oje mo hwe honom masase so paye menimpa no afa ka hwa asase so na afa so kaka afa so kwawade afa ende menumi anu so sa chi wode na mos Israelfo ya no se menumi anu so ye enti yankopon oba bobu menumi ono na beye menumi anu atembu sa de wono hallelujah no ba beye menumi anu atembu efese nenmra ye we adibia na Bible ka say nyame aka ho asem so ye na chi wode menumi anu ye hallelujah ye obibi say de ade na ye chi wode wo nyame m ene ye waga ne ye wasorbo wo me sansuo egu kapum no wo mama so akere soro now so Bible Deuteronomy 5 verse 1 to 9 wo kan ka ko kire say me ye nsumade wo yum na sa ko fo isu wo musumade wo yum wo musansu gu kapum no wo mama amaso akere soro wo musumade wo yum ene ye wo ko fo bi so ho wo mudu wo manim ye da butu fom sa ko fa ye wanam
Yɛsom Nyame a yɛpagya ne dima ne yɛnsa so yɛsɔre no ɛne yɛwɔ binom so wɔn so som no a wɔn de wɔn anim kɔfam na wɔn butu ɛne yɛwɔ nkɔfo bi so wɔn so san so gu kapum na wɔn akyɛ so wɔn ama so ɔsoro akyerɛ ɔsoro iwum Nyame na wɔn gye kyerɛ no wum etumfoɔ na wɔn gye gye saa yɛwɔ nkɔfo bo a wɔn som sunsun etumfoɔ ɛna Bible so kyerɛ sɛ menya som ade a ɔyɛ ohoni ɛna ndi yɛwɔ nkɔfo bi so wɔ a wɔn akɔkɔtwa nnua wɔn akɔtwa nyina wɔn akɔfo akɔtwa nyina na wɔn asensen na wɔn de asi hɔ na wɔn ahyɛ so wɔ kutuom na wɔn de asi ho na wɔn kɔ aboa na wɔn de no bɔgye gu so na wɔn sɛ wɔn som saa adeɛ no enti wosusu sɛ saa akyiwɔdeɛ na Nyame ɛnam so Nyame ne Israelfo mu ntam bɛyɛ basa no sɛ ɛnabri yɛ Nyame wɔsan abe wɔba me no mienu no saa akyiwɔde ne yɛn yɛw yoyo say yoyo hallelujah yoyo it's ba wo ba no wo de obufu a na odin e ba me no mienu so se Israelfo anya ni easy and the me no mienu so anya ni easy se Israelfo wo mo anya ni easy and the me no mienu so anya ni easy efise sa echiwode Nyame kire ye say manimpa onsom no yaya Onita Moses catches a focacha must say, won't say, embrace some embrace some ni a shadia may sham ne day. Moonsie no moon if he say, ye were the young coupon, and yet and he hero, na and one more upon, na ye abrusui. Na oni ihe wo apam ne santi wo monhwe na mo se monkwaye awurade na chiwode a ne fin won fanka no se awurade ni entetefo ni apam efisa tetefo ni ye bone ye mpanifo ni be ye bone wo mo ayesu chama Nyame asem na se ne Nyame ayadom na se mo ye meba wa nya mente yesuso na se wade afa bafa yaso aye bibima na ye yie na se wakase okay se ye mpanifo na be ye bone nente wade se no wo mu ni apam bio na mam yen maba wo ne mabunfuei na wade se ne ane anwa apam It's an ashadiana what ma ye boshani adiso, Sanya bay and mintemba ya pe, and I swore dinty. I said any medisha yansano, yancy, and do bebia, near start to say. Ye boy who naked. Ye no monsa, ye cock club, ye yen may be a fata, a chua de binano. Bra Moses kajem bread with somebody hallelujah buy no so but you say sanko fo no wo mo yes ade bo mo no mansa wo mo abubo wo naked just wo mo ye nyama bia asa rough ni nyama bia mfata nto bisa so hwan na wo awurade afa if say chuode na me kan ya no wo mo antie enti de wo awurade afa no wo mra hallelujah na yesu ya briswe sa niyana Israelfo wo mu ye ya manyame no bufo shuba wo mu so no sa niyana bia na wo menu mianu so abrabom yegusu ye no asase wo esuso a tembu eba yeso na tembu na ba menu mianu so maame hwe ye na saka wadwen hwe ye na saka wadwen na adwen sacha ye since obetre no wo bonim Wanya wu ye wo ye bia wodi ma awurade wo won tuntu bia wodi ma wa no po wo bonu ho bia obenu ho na wadwe no wo se the Bible kire the Bible bubosi bebreminu mienu yoyo enti wo wu ye ya woti asesa ka wadwen na wo echi no adwesa cha bia nu ho bio na wo echi no aside bia nu ho bio so obesora ka so wo de wo ade ase ana so obesora ka so wo fa twosem na wakan Hallelujah. Ewade ne de na ben awiyi no so aben. Awiyi na ye wom no aben. Awiyi na aben. Aka akra na toto ben to na bo. Wo ba bobo menu mienu aten aso ode ne emu ye no asase wesu. Ewade ba bobo menu mienu aten. And then nipo to make us say, Nyame di wanya na de ntem na wodi amikan wakwa dwinsini anaso konfuni ho osu Nyame na asam so chan Deuteronomy 5 verse 1 to 9 say yansoma de ye ohoni na chiwode no and ye
Obi kwa solpa no so woni yame fufuru bia waje na dia oda na ase na oda ye bansra da na ase a anaso wosene mpasa wakwa solba no abakoto no oye chi wode yame abufu wode ho ahimpo de ebufu pa nyame abufu hwebe abobo wo sa ne mpa no so no se woni mu a efe na rokwa no yisade no kotokone na oye yame achi wode oye yame achi wode sambre du so no wode mezu ayefo ene zo ayefo ntumi andi so ama bufu ba nyame ne zo ayefo wo muntem sa subana na menumi anu si egu so enti enyankopon na yesom no wo na chi wode ni bi ni se wo som nyamfofo bi ye dan ka no na wo nkoto nyamfofo bi ara nka no ane yeye obi tumi sansio no de akero soro obi tumi gina anim no de butu fom osema yansum ade a wowum no wonsuom no wasase so ka ye ho asase wo esuso anasa de bia no ye honi ama yansum nanso nde yasom ono no be ya tembo ama minu mienu enti ma me bre ya papa ne ma ya no wo wadwen saka bia saka wadwen ne no ho na when say the Bible channel ono no wuginem enti so wo no wo wuye je wo opportunity say wo be sacha wadwen Maame papa hallelujah mempa won kata woni nguso no wo opportunity say wo be saka wadwen na nkwaje aya wodua na nya tintinity say the one kan de nim Bible no ne pa na atwo ya me humo Bible na de una fanto wonu me say Bible de ne pa na atwo ye ne pa to me fa ne nyansa enfa ntwo Bible amani yeye ye hwe so obi akọ school wa bo ne degree no obatam Bible so wo kan wo to me kan tachra you aka say me kan ya so menti ase no obi so wan kọ school onyame wo matumi obewura ne mu na wo akan two semi na wo ache na ase say two sam na wo kan ye no ase che ni say enti man fan to wadwum na won kasa twasam de nepa na atro ye enti wo pa no bedi so wo pa eni so debi eno na tam wa baba ama me no mie no embra so nipa wo sa saka wadwen eni kwa so wo suma hwanyin eni kwa so wo suma de bia na nipa de nsa ayo judge emudi na wo suma no wo phone ekutompo aye bo suma mama wo suma no wa sori na pa utwese wo bom pai no akota mu phone wa sori na pa utwese wo tuntum awurade ankopon o laptop okra wonsem kanena ka wo sum ya me woni broso won fo bible adu sem to fom wo bom pa ne me ma okunu no sai okunu no abeye sintin dia wo no nyankopon tem woni time so obakwa sorry anase woni time so woni bi becha yame asam anase woni time so obakwa kusu yame asam pon wa so de abobra anase woni time so woni obi no bakwa akoye ya woni won be hye waso demu na woni won ma che yame asam wa wori ni nti woni awore ne de wo bom paye ko se yame di kun no ma wono sa de na beye block wa bobrako ama woni nyame ntam ensiso ne ya ye honi ne bi Naka wuni ba wo bom paye sunya nya me wadom aba ne bi wo wuye wo wo oba ne wie ne sa oba na wo wuye no ene wo bo ade cha wo bo aso wo gya wo nkwa sorry Bible crap wo nya adagye no wakasa wo kan ene wo nam street na wo ko wo hye wo yanko nimpa krapa wo ne mbeso butum na che me asam se maame yesu rubo ne wa se chante sana se wo kwa asori mpo de bi wo ba na wo wuye no abaya adosuamo wo ba na wo na abaya adosuamo when ye adwuma no wo bom paye se wade me pedwuma ya me ya wadom na wonya adwuma bi ya no saa adwuma na wo kwaya ya no wonti wo time na akoda adwuma no mu wo time ni hina wo de ama adwuma se ene adwuma wayinti wonya adaga wo de be kwa asori ye hu asori emreso se yakwa prayer tower yi hu emreso se yakwa akohia akoye Bible stages ayi hu ye bi so wo say adwuma ne nya time mu adwuma ne ma wo nya time oye okonyi ne bia na wo som no ebi na mebobɔ so ban Ezafo de yankopon ma wo mote wo ho asese mama mu nya nyame fofo bia bradu sam na wo hyew na ahyade na wo ka kye wo mo na say wo mu ntie mo sese ka kye so Israelfo mu ntie na mu hwe no ahyade ne say
mu tena mu nya no mamu nya yam fufu bi anka no wo wanya yam fufu aka onya akopon no ekuona na aka wo pena wo nya ne ame aye wado nya ya no wadi ame asinchan woni time so obokwa asori wokuso nya ame asam woni time so wo ne bi be hya nya ame asam mpo de bi ebara wo hwehwa ya no wo nya ya no wo sa ya wonya ba no bi ya nya me fo nyankopon fo honam so me fa me ba ena wo nkwa so wo ne bi so ncha ya ame asam ye edwuma na wo pena wo nya ya no edwuma na wesi wo time adwuma waste your time. Hallelujah. Adwuma waste your time. Enti woni sa ne mpa na nna no so sori a wodi na numbuto fam anase wasa wo so hwesoro anase wakotwa nyina na wo som no munum ye no nyamo ye pe. Munum ye no nyamo ye pe. Wo ba ne somobo, wo kuno somobo, wo adwuma somobo, nyame na adwuma bi amfa ho, nyame asem bi amfa. Woni sa ne pa nyamo ye pe. Enti atamu na afi de wo ba ma menu mienu. Minu mienu na atembu no oba yeso we na atembu kase a wo ba ma minu mienu ene wiase wo ya yewe edwa na papa na se wo kwa adwuma obia kwa no phone no kwa nyina se wo kai ade wo so wo bo game wo so wo bo nwom wo so wo hu se ne pa no phone no kwa no nyame asem no guso a wo tie de bi woni ya mini po wo chese woni ya mini twaka e wo na abrabo Nepa kwa kwanya phone okra no ana ne bibia na attention na wo ne phone so wo be sanya mesam a quotation wan say wonya bi mo enti na wiase wo ya yewe wo hu abonsam so atena sa hwahwa hu say enyama bebra wo hwano mo a wo de awu nimpa mo a obotumi agye sa de kodie no so na wa twe nimpa ko sayem ntu no wo kaya kariya hu say some just had way manimpa, it was some just had way good in paso. Nisanya baya nimpa nember or best send nebo ba or to meet Sinefia now that one quaid Jumocran was say. And there where you free no over fan Bible at him. No what kind, no one yas and be poem, no on in the busiache, and ask when you be a mafufunpo. We need time, or better let's see if wash your free miss. Hallelujah. Wo betre TV won hwe free sa free we wo hwe we no we wo hwe TV won hwe free sa and Europe hanomu kokum madia oba ye ya Ghana fo no wo mo hwe no Ghana fo gu Europe hanomu wo ma che gu so na mesai ayi na wo mo hwe wo mo ne mutumi bi o test ade na chinti wo mo hwe aya na ye ma ro ho sai aya na ye maroho sa kunkum badie Christopher jatar wo mo bu ama wo ma adusua ka kire wo mo ni time so wo mo de ba fa Bible asua wo be kwa na one ne ma wo mo TV ho ene wo mo hwe kunkum badia no wo mo hwe adene ne mpa yare sa akofo no tumi wo mo de hati frame no wo mo ne baby a wo mo fi India ene wo mo Ghana fa asoso wo mo so ene wo mo bibia ba Ghana ene wo mo de twinkofo adwuni se ya ne wo de wo ni baba ho so no kane no na ko bo mpa ya pa because of kukumba denti wo mpa iboko fam kane na ka wo read the Bible pa because of kukumba denti wo to me read the Bible wa quotation po wo go som so wo kanya wo som a wo ne ya no wo ni oh yes Satan no wadada umasa tibia no kwadwum hallelujah abonsam no woye na adwuma wodi nyama bi atwati ni mpegu akwan mu sane abe ne sabaka ni mpa no de sane mpa na ko sayemo enye wo nyama som na wo som no na ne je wo woni me pasa ne bra ka ne yetia enti ne be na ka ne yetia to ni mo koya bafa so wo sane mpa no wodi bo hwiase na so totobento me ya betam na akoto gye mu a wo so wodi na cha akoto gye no mu one person one more chance to cry. And say the Bible cassette some mayanja no ane yayo. Ane yayo. Ane yayo. The Bible cassette some mayanja no ni poyo. Me bois. Ane atade tantan about to me atade wo ye naked wo hunu kacha sama me atade wa hyenye kra wo say ama wa na ni tua that say wo ko ye Christiani na wo say wa hye na wo de kwa sorry atade obi hye kwa club wo ba kwa so dem wo no ni pa no so the same atane bi don wo ye worship ye praises difference ben e bam
Enti so wo invite obi say wo de na ba so we Europe ha no mo a wo wura so de anim ho no mo a dress na wo club the same dress na wo aso de mu wo enti ne pa ba ka say ne Maame kwa club. Hallelujah. Hallelujah. Echi wode ne Nyankopon ka cha say mayin dis manya na tum no ene ne patama bonobo. Say me nyan ye hwadi a wo do som no. Nyame na chi wode bi na mabobɔ so no. Ka cha me say de me kanya no kre. Hallelujah. Ka cha me say de me bobɔ so be enya no kre nim. Hallelujah. Ka cha me say nim. Ka fa cha me say sa asem ya Vida wo kan inim. What to me waste with time? Ayen necessary stress bia nkwaje ni ho emma. Na doje nkwaje mama wo no ono de wato akoni baby. What to me waste with time? Don't phone kwaje mama what to me waste with time? Necessary what to me waste with time? Hallelujah. Ye Nyankopon wo ba ne mayo to so mienu. Ono no wan wo bobo ne egusui. Ono ti na wiye bi Nyankopon adwenya gwa abonte sa monko kaka me sampa. Sa me ba me mayo to so mienu. Enti monbo mo hunsie. We na atambo abawa, we na atambo kase. Efisa won to me kan cha wade se wade asem we mante. Nembere swenya wo baba no. Dede na wo de asampoka fa gwa abonte sa monko kan sampa no. Se na be ne pa be no ho no wasa kira. Enti won to me kan cha wade se wade asem we de mante. Hallelujah. What to make a child is what there's somewhere who can mante. Waba into buy a war bench, you know what shay and say, Monka kama samano. I want some to be beer guquemu, or but shratty nimpa, or what chinipa call sayem. I depot why and kitting would not want to wear your bagas and yashi, where the yashi, or sir. Makeup them the kakayam in my yashi. Sir, me come on a kakayashi, some to me to say me yashi, some shaman boy yashi. What did I yashi and yashi when never was no to mountain time, what you wanting? If it's a one case, one yambra, would you say a miasem? One time I would the best would the boss here as samano, now some number on you medianity as yet, I will kiss a small quantum. No one to met in Tim, I will kiss a sumo. What will be there? I normal. In Kaka one more coscra quake, you know. While coscra quake change, that's a wound to me, sir. What in a life and a baby bit to say? Woman kiss a sumono, and I say kiss a continue, watch a channel. Now, so you ask the way I would tell me, say, I mean, who can say, if you ask the way your money may not yet tantany, what do you ask me now, Bobo? Would you ask be beer, Bobo? Don't find quite Jim Mamono, what's a swab, Bobo? Nyamia sama ode nkwaje nimpa ya shrum nimpa ya hwehwe nemu nimpa nye nyamia sama ode obokọ nkwaje nimpa se me modam na metie na makan na mayo na wiase nyama ode ko sayam no ono na wakoma na wo krata ye kire wotu woni beebi wo pa wo japade no wo wakoma da beebi wo japade no beebi wo pa wo japade kisa wo wakoma so da de tire wo fo wakoma so ntu nyamia sama what pebby beer will be asked, Sanya Baya, beer bones of one in it. They tell your massam so one time on some bobo. No one for your massam let you show. What to move won't kiss a bone in a cassa. No so cool. Now walk could you pempe soon be to no. One passing a massam bo control. So call it the photo baby. No beer but graduate and casankas and so dear worship from. Obiako school ako wa bo degree ni ye nanso wo de wu ohyefom wa pro wanyan kwa mane kra obi so wo bible ma ono so okọ school kwa chiri ye onye nimdia obeya lawyer professional nanso ju baby no wogye no lawyer na nsam ya to baby wotam yame asam bonobo osade we nkwaje ni me mame we na odem bekọ dankom wotam e bonobo enne we wo so wate ase. If it's a kiss of the wa yada embripamano no wadas in yan yada wa for me or trouble my cook my one for me. Obiako scrap degree ye or trouble brother, sir.
na yinim ya nya Paul na abakosam Paul ko school ko achiri ye wo bodigin wo ye professional lawyer won sam bia na wo de man won kadi ya suma na mani di bone nso bra Yankopon hia no no wo de ne saka no wo se ha sa de papa bi wo ho agye kwagye mama me na me hwro me nko se wo di sa degree no to baby na wo fanyame asam eye ne kyam na katabo wo ye no ko kyam wo suko kaka wo ko ye nti wo mpase ame asam ba kyekere wo wo friend so wo ye Christian pa wo friend so ye Christian wo sa just stand and wo dress na wo kwa wo hwe hero ogina so na se be ye say ono ase wa sha atade otade hye nyina kyesa no de wo mpase obe sha atade a obe ye yi na wo ha wo ho wo ha wo ho wo ha wo ho ashade na Yankopon de mensu ayefo se wo montie wo mo asom na wo mo ye no wo mo antumi ade sodwo beebe no ebirim wuye ebirim so yankwa ene ya abriso abesia babio de setetetetefo na Bible channel abesia bamnu me fi se ya so ode yenye ya adwese abesaka ne afa ya me asem ya nanto mu enkonsio na esene wo pon ni mu sabina no enkonsio esene sabina no Maame hallelujah hallelujah nyame asam fa degree ho nyame na asam amfa degree ho wo ba ya wina ya wino ba ya hya ya hye na petro ba do ba fuo finanum ya wo Deuteronomy 5:1-9 ya jo 16 o se hye di wacha na wona ni na wondan kwa charwa asase so anda wawurade Nyankopon sesi amon no acharwa wawurade Nyankopon sesi amon no achar na wedi wodan kwa nyina wa asase so amen ene yembu ya wofo kasa bi ofia no bi etume ka che ya wofo yetume ka ya adwonche ya wofo ana babro ka no embredo no bini no Deuteronomy 5 ya kan 1-9 you just 16 I said the woja the one na woja ni na wonda chat won da wo wade Nyankopon sesem wa asase so we the wonda nkwa was so me na wie wo yie and now baba wo to make and na wo hwempa na maba wa na wo mu wuntem 18 I say new would one come nimpa wona no ya wo hwe no wakasa ya wo ja kire no na ade na ha no no danmu hu a na de ma hye no ene ya wofo ya bo mo bola da ente na wo hwa maba wo mo wu sharp wo mo quantum 16 17 18 last year 17 for wo buisa at the WhatsApp so at the Facebook why goes through on wa matro no wa matro wo mu nimpa wo mu ade eni ewu na asin ni no mo de ni ndi wonua na waka wono wo de facha no ewiase se wo nyina yepe de waka wono facha no na ye nitefo wotu na chie no de be wo da ho yesa wo sa de wo da memfa ncha ne da wo de wo ne na twemaso adawuyem wo ne na twemaso adawuyem wo hu no na de ma hyo ade wo nwan ye wo tumi aka to na abrabo so wa ye sei wa kasam ya to no so wa bo kwan bi so akogya kwan bi so asai no ama de hankopo gune sa akoto fri ase wa kum no ewude wo ka se ewude wa twotwo si ni paso pay onu kwa na ewude sankedi wo nya aka ho I say 19 I say ensayi awade asam na ewo ho no da no na me di ye preaching wo baby I say ensayi awade wonim pass a wonu away no kreni no wo bata no ho wona hihye ho sika ba ma no wonti ajapade ba ma no wonti
Obi to make genu nya on any papa na maame ko ni to make je no kunu fi ni nsem because of the be man wo sika wo we diapade. Obi to me abibia ma no. Na wachi. Efi ni nsem. Bible sense ya wode. Na wachi efi ni nsem. When in pass a bama way or ya me way when you pass on cocoon so back on Bible say and say what dear. One year what I say. What to me did do now what you must and I would you no go. I would you no go you walk about a bearman who Bible say and say what dear. Bible say and say what dear. Why wouldn't you want to call one in a bar? What shall I sit him once a bearman is shaba or banny ye no walk better? One is shall one in Anya. When never bounce, what you look finish him. Bible say and say our dear. And so why we not tell what mammy no me no. I tell what Casaka some mammy no me and some mammy, papa. Saka, what do you know? Such a what dream. What's our one? Bamani ya ho ade nanso wona nete wo fa ne mekunu ono so for me yere Europe ha de ebu so France bamani ya adwuma gya akache no nko ade wona ne twempna wo dan ka obechi obris obabo mu natua nti wona ne ba twempna wona bamani ba twempna sa ne be ya ne bris ogu no so obeboa no die de yami asam aka no wo de endi so na to yami asam togu na wo de fo wa koma na wo kra no wa koma na wa dwena ti wo mu na aka na ti wo mu no fo bo bra bia wo pe na tembuda na ubehu atemuda na ubehu se de wona mu ni padwase baye no ebe pie wa atembu anase mpie wa atembu ebe pie wa atembu anase mpie wa atembu what to me did that screwa I didn't want when I was one who actually there be able so no Deuteronomy 5 verse 1 na ya kan kono when ya daje ko fia kan ni na no be hu kan ni ho be hu I shall be my father so we shall I know so Deuteronomy 5 verse 22 or said BB say or say ma oba amfa bema ma oba ansha bema afade bema so nhye oba afade nso ni na wo so Europe ha ya wo nso wo ntumi nje trousers hye wo kwa no atam trousers na wo je ahye wo to hini adom na wo je ahye Yamber ma Deuteronomy na kan na wanka so obehu so wo ye Christian na obehu wo ye Christian so obehu wiase nyamanyina fa se Christian ni wiase bibia fa de obehu bia wo de woni befa de obehu bia wo de wo so beso de obehu bia wo de wan ba asa Christian ni wo wi na wo se me de me Christian pa o me ye free Christian na no o ja kan so ye free Christian nso mbredu sam no wondi so when the Berman at say, when young white, there wouldn't know what funny free, what full free, what pure qua bunting, no could do matter, but to no pano, then what to say cocoa but to no pano 8 years so. Wouldn't say do matter or cotton will bunny son. Prior the pro them or crown or this cocoa and will bunny will ban one more done. If it's a woman enough for fool. Into brain one a memati once a bemanati sikako or a baffle from what they were Ghana. No bannet to one with his so I show was about where you will where you cheap. What's Europe much cheap too much? What's Europe much cheap too much? Because of Kakamu Bedinti. Or Bano or Bawun saw Bow where we will sika where ye chuma Kakabia Boko and Samba won't for will respect so one or the Mosha Bema. Send a bear bema butcher and breeze amano. The neighbor bounce a bemanati sika, aqua buffer from what dear. Now for the woosu. So a book was here. One of my calls on book was here. What Pierre Quabantin, now or bar,
wo ba wato praye wato do mark ne bibia wo hia wo dem wo bia wakoto na oba na wone ne kire wone ne da kata ko no so de wo se me mo dem na me sika aka no ho ade e de woni me twan e be pia watem emre sam na hyade ne ya me de mai se me no me yin du so mo de na wudi so hallelujah amen pa ahyade ne ya me odi ma me no me ne se yin di so no a Deuteronomy 5 verse 1 going woni aka ho asam no e bo de yin na ma me wudi so ahyade no mo de yin na papa mo de yin na wudi so ahyade no mo de yin pa na me no me yidi so anne ya satoto bentro ba so wo kenka my 2:19 verse 31 wo gwen bibi sa wo ka bibi wo so si obese na awurade ne na bofo besa wo ne munyemu ebobu wiasefo atan awurade na bofo besa wo ne munyemu awurade na bofo besa ne ne munyemu bobu atan sa abaye fo na wujira be wa he Cyber would jab your way. Yakasa, yes, so by ya. I will say, when you were doing so, would you win about 2 and wash their cossy? And to what their cost was as was woman ye. And Yama cost woman you want ye. And they are whom we would say, who are when you be said, who by shen was sacre what do ye. And they are whom we would say, what were opportunity say, Bonnet and Kitty, nay, Yamakit, it will be German what show, no what's nasty, no what. Pabra but seni abo na nkwaje aye wode wo pa wiase bibia wode wo se be pon fa bom wo fum wiase bibia na da menya nkwaje ma wo kra de wo se wo modem na wa hwehwe na chi akwan obi na onwene mo wate obi na obawo na do obawo no ni bibi wo wo na no na tambu kase ada ho ma me no mienu anya shanse ina na yesika anya shanse bia na yesika so would wakoma na wokraba tawiase bibia so sa me wo me premihwehwe na waje wo nkwaje na to baby sa wo kina kopa wo nkwaje papa ne ba ne maya to so mienu obeya tembu da kase wo de abufu anu ode ba Maame sakra wadwe papa sakra wadwe ye no ho wo wo ya wotiase wo akwanya se wo beje wiase bibia for graduate to baby for wo graduate na wo se wo ya raba wo ya krache for to baby no obi akosku me na dwe na cha wo de no na nso ene wo hyedatiem bisa se wo na wawuru wo nkwa hallelujah bisa se wo na wawuru wo nkwa wo hwe no ho a o tese de wo ba wa kosku akwatu so no ano no yenya no ne kose de me asam ye ka ye me asam ko e cha no kra wo be hye pa kwa jamani wujamu a ejamu adida no bokwa akodam wo be hye pa waji Yesu edi wakoma wo saso me fa ye meka na maje nkwa ewurade fa mabra bodada me ne ya dada fa ne nyina cha me no betena kwase awieye wo wie ya bone ketenkete ne nyama na wo so wo chi no wo da su krom abrekwaso obi bewura Yesu obi fa Yesu ye ne ka na ajo kwanya madada yina atwam wo de nyama dada no wo da su krom wakoma di wiase ye ma yina achi de wo be ye odi banya nkwaje no wo so wo hwehwe kira kwan do ade bako sai mo no na Maame papa wo di akire de aje pa ne papa so wo yo na se wo ne mu ne pa ben no so be pa na otem mu amonto mentwom ho efi bone ho babu de nanim wakatwa sam amene wo senya me na chi wo de ne abosomsom na so wo de abosomsom achi asofo no wo mu nka no krama wo no wo mu dididi abosom bi eto wo so wo de wo mu achi wo ma katia na wo benya wo ma katia na wo benya so wo pankwaja ma wo kra tam bible to wanim awiye be ne wo na Maame papa hallelujah mempa me kanfo Yesu ama wo se dwaneje wo kra nkwa me kanfo Yesu ama wo se mpempe ya dwaneje wo kra nkwa na nkwaja ya wo de na bebe wo no kwani wo ma wo bio de wo wonu woni chance bia be so wo sa na chi ababaka bi ye Awurade aye na ayeyi what asefo enum na nya wo fo enum ada wo prokopese ne pa be wo prokope efi atatefo asase so
ada wa prako pese nipa ba wo prako pe features for asase so na watch na tamu da wo mo nipa biara da wo na mo nipa do so be be pe wa tamu no mu enti ma me papa saka wadwe na no ho na bone kitikiti bia wo kom no won fon kwaje ma wo no hu ne se wo botwo ho efru ho na sa tutubent no bo a papa no hu mobo na waje wo krankwa aka say na me na me kwa asore me twa me tight me kwa asore bo afade me wa afade bo ne ayen did wo yame anim anya wa yame wa fo sika ya bibia do hia ne se wo beji ne di no wanante wo na asemu na wa pu wiase bibia na da na asam ne hyawo no wadi so Maame kwaje ni wo mo wo so what if you ask we no want to kwaje ni wo mo so wo sha go on tintin ka tena so fi na ye kwaje anya say anya say wo dwara sha go on tintin no acha say wa sakro de bi go on de wa hye no wakoma mu papa otofisa no wo twuru wajai na wakoma mu sakrae no start wakoma de busu akomem na de edi me nipa ina ehu obi mo se ya mesum yesom akomem nyamesom ben yesom akomem nyamesom ben ene ma me papa yesom no akomem de busu akomem na ye fi no ane na de edi me nipa ina de ehu hwe wata de hye mete hwe wa wo dressing de ete wo sha go ne tento kwa so nti so wo kata wo tiso nti so obi so okata ne tiso hye go nti so ma so hye na mumuyo obonimu wo sakraye wo pretend se wo sakra so wo sakraye no ye wa ka se yamesumu akomam wo hu se yamesumu akomam dia ande dia wa akomam no mene piam bia no hu se wo sakra na se wo sakraye dia wa akomam no se wo ye bona agena mene payina hu se wo sakra so mene payina hu Wodi ya mena bufu shebi dia ko papa no wo yodo pa wo drone ma papa wo yo ba tanka se pa onu nti na wiyi bi wo hwen na gwa bonte se maka na asem se na be yo boni baba wo so na wo sakra wo ya ma dance di pa meduma mu wo ya ma dance di pa sa asem bia na cha sa metra no ma meka bia wo trosem bia meka na wo aka se wo ya waju so ba sakra na me so me guso a me ka cha wo se no wo na sakra na fefi di yon wo yo ba wo tumi da wo hyehyɛ wase wo ya bema wo to mu hunu sem na wo nsam wo da twetwo mema masturbation wo hwe wa akwa konya so na akofo makrofo so wo nto wo ndwom atuntum awurade wo hwe wa akwa konya so dem se wo to wo ndwom atuntum awurade boni fi wo to me fi adiosa wa akofo makrofo se me mu kwa konya atuntum awurade nyame nimu wonimu woso wo de wo modem na wo ska kwaye oba ho ade no awore ba oba nyame achi wode no ono na wo kokobutu wo yenko ba ma fa woto na wo de sika mo no wo de akoto yame akrade due wo ne pasa sika wo de kwa akoto yame no krade mi obi na fa woto no ma wo sika wo so kwa wo de kwa asoro wo de akoto yame akrade mi so wo de kwa akoba afare due wo de ho asotwe wo yare aboto amane ababa wo so wo nim ntira wonim dia baba wo so wo dia fanya me di agro wo yodo ya me pa wo do ne ma papa de na bufu hyebi nye wonim pa sai embrado sambre me bobo di stono asaje no bi na me bobo so kire no wonim pa sai wo kwa adwuma da no sika na da don wona wo kofa he no nya wo de wo wia ye wo so watam wo ja bo tight wo kwa adwuma wo hwa no na wo de so kwato sika krad wo wia sika wo tam ye wo de be show tight book wo so wo de ko chew tight je onyame ba ne ma yato so mienu saka wadwen ja ye wo se tino wo ni so no no wo de ko jam wo to me kwade bone na wo ye wo so de koba afere am ewurade ewade ye wo sika no wo pew enya wo sika no wo pe wo pa konya kotetam wiase sika yina koba afere ma no nkwaje nya wo de anya wo de ohia ne se wakoma akoma na de wo mu no na wo kra no otu mu no jemu ma no
Jakuma na akra na akoma dam no jama mawrade na na asam no se wo fa nyame asam a eno babo se na afare a wo ba e se wo de kra na atum no bo afare mawrade a opeche no sika se wo ko ni padua aye watamfe wo de ko sayimi Uni pedwe ya atamfe wo du ko sayemi aka no tumu ni pedwe no wo hyew sa atade na nti se wo wo a wo da wo bewu na hunu se atade na hyew no wa wegu aka no ko bebi wo ko enti se wo de aka na tumu no bo afare ma nyame a nyame obe pass ne se wo ba kwakoko billions wo de ba bo afare ama no na so nkwaje nya wo de anya no ne nyame pe nyame de opane se wo de wo kra no bo afare ama no Yo ma sofi bi ma dia atwemfa kro fa sofi wo monka no kre kakaka wo monka no kre so wo moto no na hwehwe no na kro no na wo mogye tia so dem wo montumi nka no kre nkyere mu ntino aye mu se wo kwaso no kɔbɔ afade bafo a ono no obakɔ heaven ande e dada wo na ya me asam kyɛw se na chiwode no na chiwode anana dia wo ye no na sade ne se wo bete na asam no wanantew mu na wayanyame a kotwe no nku wanyame wayi no kotwefo motetu so dem wo yanka no kwa na nkyira mo enti de nyina ne se mo kwa asori no mo kwa no mo gye mu ka hiri no makobɔ afade na mo dressing tan mo addresse mo to mo ina da mo atwoto fista na mo digwa asode mo ho memesha makeup wo kasa no wani wo benya nkwaje de ohia ne se wo kra na atu mu no ono ne ya mepe nto fo kra na atu mu no fo bo afale me awurade mo wa konso ya miani mo wa konso ya miani no na nkwaje ba ye wo de mo wa kon onso ya miani ono ne ya mehwehwe enya wo afade enya wo sika Wopɛ kwa ukwa asɔre kwa feska bia nkwa asɔre fanya me asɛm na wakoma na akra na atu mu no gya asɛm ne di na fa otwa asɛm no kɔka tena so dem wo na kan twa asɛm na wo mo bɔ quotation na wo so bɔ bio bible na kan na fa ya mpaibɔ na meditate na day and night to share ya me asɛm na hwɛ sɛ ya me wan bia wa wo sa kyɛ sɛ wo bɔte ne wo pa wo akɔ wiase bi bia wo na sɛ wo de wakoma na wo ka twa ya me asɛm mu a hwɛ sɛ ya me wan bɛn wa wa bompe wade ba ko aba so wonsanka we so wonsanka nyame o se na so asi ama omumuyefo mpaebo abonefo mpaebo na so abie ama tenefo omo mpaebo yan kan fancho to ka se wawie wo sore ne wadware wo gihwi wo kagya so dem to ka se wo ko heaven ano wo build Deuteronomy wo kofia wo fia build Deuteronomy 5 can the whole chapter in no hwese quotation na nyame asam de aban na no wo chafa wo mu no asam na nyame asam de aban na wo chafa wo anase nim wo chafa wo anase nim wa chmpna wa wo be se 3 be bia nya ho ade wa wo 2 be bia nya ho ade wo da so chmpna na so papa no se won te dey edin se de siye se ni padwa na ye wutum no a e da te no mu ne ame no wote wo de bofi wo de bo abra ba bia wo pe wonyankopon no obo no wo mu no na se wo bebe wakoma so wo no wo japa bebe wo japa de da wo wakoma so da woni se woni wo ade nyankopon no so ono so na japa de na ka na otu mu no ono na be ya ono na be ya tembo kase amoda achi wonya wadi so basakra wonya wadi so benye no hu nti wodi wa obrabo no bo abrabo no biara wo ba ne me yoto so mienu waji yeso de sakabe na bo abrabo Maame waji yeso de sakabe na bo abrabo papa waji yeso de sakabe na bo abrabo ene da bia wo ye bem wo kom ye fa woto woto mo hu sem na wo nsem na why masturbation wo ye oba wo ye lesbian wo ye wo di ska ko tweme akradum due Usofuna anka nkyerɛw wo kwa no wabo afade abafo nti wo ka se sofunu ka kyerɛ so waye ade wo ka se no ano no due why hallelujah due atabo ho twɛn saka wadwe de yame asamba so ne diso na nkwaje aye wo dia de yame asamba so ne diso na wonya nkwaje
So over Facebook animal, that's what to say I can somewhere see not trust some kind. No one is a baby or no. Say Yanka somewhere been show with John and Tammy will crown. Most sorry, no one in a dear fossil, bon Maame, my dear quiet, my warrior quiet, my Juma quiet. Walk is a so much in Ebra. No walk croffer, you fray, one more per brabway. No walk at all one chain. Wakaka would be did with a common woman at 10 also. Inside, I am no man, and that toast up bon payam. The one can say the way your wife is so bad nasi. No one for trust some no one kind. No one who said the woo or so ya many, and I saw so ya many. Na Sadiano would this so, and I said wound this so. Musa my chira confess sa a different crop for my chum sa ya no more the rough. A bit to mo come and that no one yam no abation ukuno want to make an according chenukuno. What to mo come and that near yam. Or bit to me feel Europe ha walk Ghana. No what you bear me at you. No I was say different true for what. What the spiritual father, my spiritual father. Na ne baba no mo so no. Na ye woni na da, woni na nyem na o da abehye no kunu. Wo wanya Bible na de woni wanya nyame bia, wanya bia wa fran wo spiritual father say, onimpa de se na nyame nwono no, ono na wo den wo spiritual father. Bible na de woni mu, want to me amfa ankan. No one will say the trust of a show no better so. No one man quite me, I mean, I some rabbits no moo. No one do what bow, when some quite a bow, quite a banamo. One of them said trust some night womb. On your men a summoner on your man Casanan as summoner into a summon or two more quite by your day. What you trust some not one or more? And I want to know what did empire was spiritual father. No, what kind of one da? What about one can't no what come on out to? No, possessor, when no one you more possessor demo. No, what you know, by your bazaar. And so Bible couldn't no crown one kind of the same Bible belongs who cry want to me be no one kind. No one bomb pie so I don't want more tell so fresh. I guess I will call a mess out a crow free. I guess I told so no one to me. Emma, yeah, bro, Emma. Ah. Mona masha bono mukutu pasa masanko fo ya beyin tini na bema bia no ono obeso so sa samfo isuso bema mama de wo ni time sa bema no ono no bema ko no so ye kwadwo kwa no won wesine time sanko fo we hu ya me asem ba won chen ya me asem aba won chen de sanko benu hu na waka wo trasam no na sanka 1 and 2 mu a kan kwaje baye wodi efinde akwa no so wonye ne pa wo kan trasam a bata trasam efinde akwa no so wonye ne tsefu sa de na de na wo so ya me asam wa me asam atsewu ma so ya me asam na me asam ntino mu wa wale wonu wuku na etie wo kuntu me ka cho say me mfa wonim me fa wochi na wa makwa me wuku na fa wochi ne na ye bone wa wale wonu ba me na etie wa say wa fa wonim obefa woto na wa makwa me na fa woto na wa buto na wa maba me na fa woto wa wale yo wa makwa wuku wa fa woto anukuya wodi yame ayi wodi tuntum awurade sa anukuya na wodi fa oba ifi adio ifi ekisafo wo me ye fi wo mutumi ndi wo mu kisasum ni wa wori a wo na wo yeti de yame asem sai na chiwo de no na wodi e wo yire wo hwe de nkrama ye na wo so de e wo yire ifi hey, the Deuteronomy 5 verse 1 going to can win you. Whichever nim. I said any amedi Maame no me no whichever nim. Kind na shasa wotene and as a wontene. And na mabobo so no. Wotene and as a wontene. Wan na wo de tontum awurade no. Sa no kuya na wo de fa oba. Sa no kuya na wo oba wo de tafu wuku no. Wo ku ne ba ma wo meboa. Woka sekisa som aye bibi te sai ade bia edidi agro nto mo fa no mu didi agro de mo pe
Obawo say what aso dem pa so bowu akode jam. Onyankopon wonimu. Onyankopon wonimu. Say samu ya mumu teta aso dem yanka ncham o. Nanso so mo ba Facebook na mo bote a na mo aso asinti mo kwa na makoka cha wo mo no so aka cha mo say say samu ehu hia. Wo sofo no no wote won wayira. Woni nkwa nti wo pia wo so sem wo so wadi na chemu miani akotu jam efise se ni frafo mienu na mo ya mo to amonam oyami asama ba wo nchan se wonyanya adwensachra and yami asama show say Deuteronomy 5 verse 1 going yakwenkane kwesi 16 oyami asama show say na hyade no say nyanya mfufu bia nka no ho Saje nizo afukwa yeye. Ama yami ebufu shuba wa muso no. Enti what one so wo say, ya wo ya no. Nyame ahyade na wo ya no say wo kan yami ebufu shuwa hu ne say yami ebufu shuba ba wo so. Nyame wo do ne mapa. Do ne ba no, ana onye ba ye bone e wotea no. Hwese de ne de nya asampakafo ba bonte ba kan yami asem. Enso asam ne ba dada, enso ne panye nu wo say wo beti asam na wayo. Yoso ba ne ma yo tosumienu nembra wa tutubenturu babo pon na wugina hen tutubenturu babo pon na wasakra na so woda so tewanyamram tutubenturu babo pon no eni fiade woda so tim tutubenturu babo pon na wugina kronunum anase wugina lesbianism anase wugina game num oyame asema ba wonchen do sim sam fam na me de amo media wutia me du boja ho fo wantia me du boja ho fo do sem na mabaka kiro ma horo me sefu boja ho do sem sa me mbaka ma ka kiro ma horo me sefu boja ho me du boja ho fo wa bompede ne de na kisa fu ya obetu be kasa me ya fasten media atwama de bi enim asete na wutim na tesan na wo ya fasten atwa obi bi enim abrabo be na wo ma wo pesa wo nyankopon no wo bom pen man mani tie na wo ye obi sade ma abrabo be na wo ana wo pesa wo nyankopon wo bo brabatene nka wo pai boy ketwa bi wo bo brabatene nka wo pai boy ketwa bi o sasa wo ya mumuye na so de ahye mumma na mumuye wo mumunti mo bom pai da nyame ntie mu na mu chi Muti sa tata show ha na mukọ. Muti sa tata show na mukọ. Na ma montena ase ahwehwe nyame asem ehumu nokre. Me du besi ha. De nyame asem hyam no, me de amamo awie. Onyankopon onhye obi bia oba so. Mopacho ba bia wo bia obesi wutase so wonfa Yesu wo kra na wagye nkwa. Ene de ye wo ho se, ye ka nyame asem atwa akrama Jesus. Ye fa pimi na ne se. Jesus ne ma ebinya nkwagye Jesus no wasoma ye nyame asuafo Jesus no wasoma ye se ye maka ne sampa ntwa akama no enti so wonfa Yesu ye wokra no wagye nkwa ye wo ha no mu se ye boboa bo wafa Yesu aye wokra no wagye nkwa na woni de ntam ayepe na bone na wotim no wode achew na woni na ewu bra wo ewu wasore wusu woni ne bewu asore na wapa subo twa kwan na wabo bebi wo be obesi wutrase na wakasa mo ye dibechi me bo me dia na wo so abodi any day me Vida me faw je me wura na me kra na ma gye nkwa ma bra bodada me ne ya dada ewrade fa mo bone kyame ewode na mennim bone bia me yo ye papa na mennim dem na me pedua sin na yo ye papa na mennim papa fa mo bone kyame na hu me mobo me faw ya me kra na ma gye nkwa any day so woni me ewu na woni me asori a me tawase ifinde da rukwei me de me nkwande nyina me de basom na nkwagye ayamete kada amen so wafa Yesu ayi wokra na wagye nkwa so wo mmo esu a bebi wo bia presa wo bo esu esu bo no so anya ni nso ye besa gubulem debi anya nso ye bogu bucket debi anya nso ye bogu bebi tire sumu impum debi bo esu wo bebi esu tene wo Europe ha bebi a wopo bebi
River the bebre, some about your boy so bebia. Me didn't catch a musam, the obi telephone me bebe buguso. Me guso me bon payes, ya me mamma quanya, me telephone am na baba batoso. Na wafre, then in pana summertime, on wakwa akobesu, fe, on we on yes, wu sorry. Send on we no one was soon in a woo sorry, na quaji aya would no fit to one, what but chain bra, no what but touch us some knack and can some, so what son of wokano, so one can quaji some or one or more, who beg shy, no what pass on quaji some woman, no what better will trust some no what kind, send up a penny send any munya, quaji aya would see, ne de be a punish and say, Yambra Macana sem. Won't see, ne de be a punish and say, Yamba some penny the wood, what dog. One person will bunny. If you saw what trying to say, the way no and fe. Sending a new itusham when you mean him. On wincy, and was me a yin be some can ask some. Yami on show on your cassia. So I asked no wait see. When your coupon uncommon. Yada was say a banker say, be dihini, what did name. Send who made say on a fast, some you almost unchany. No one name me show on a brabble. Oh, didn't Jesus Christ, dear month. I didn't feel like I said, Amen. When you go show be beer basso, amen, amen. Bye bye, Bessanesia. Your true time, Ebusia. Yanko Ponchamo. If I just saw you new to this channel, about chow, click subscribe button or so. Now, here's our don't man, you be APA or a pimpin, and Pia click so. Now we are no click like button or so. Now, where's your comment? Our video and I say, where's our new way? I bore my channel no so open anymore. Si a person yang ko pasem tumi ko wiasa fa na ni na